Ahwɛfoɔ yɛn mo nyinaa kɔ aba ha yɛ Nana Bema TV. Nana Bema wobɛhunu ɛwɔ Kenkase Gawo Junction ɛwɔ ɛyɛ Kanyase adwuma mu. Yɛn nyinaa yɛnim sɛ sɛ wohwɛ ne TV so a aduro baako a nananom de ama no a ewiaseman nyinaa agye ato mu ɛyɛ mmarima duro. Nti sɛ ɔyɛ barima na wohwɛ yɛn na nneɛma nkɔ yie ɛwɔ asetena mu adeɛ san na adwo tete ntentan wo ne wo yere bɛda a na wosuro a ɛnɛ yɛne wɔ akyi anaa wohwɛ yɛn Adu papa ne yɛde ma wɔ. Ɛnɛ yɛabɛhyia wɔ kurom na aha na taa Kofi Kɔmfoɔ saa bere deɛ ɔhyɛ fa ɛna Nana Bema yɛne no aba bɛhyia a saa bere yɛne no ɛreba bɛdi nkɔmmɔ. Nana yɛ mo akɔ aba. Megye wo so aburo ɔhene ba na wo ho te sɛn? Mo adaworoma me meda so te ase. Saa no no. Na wo nso wo ho te sɛn? Agya mo adaworoma me nso me te ase. Ansa na ahwɛfoɔ yɛbɛdi nkɔmmɔ biara Nana ebia ne nnɛ ɛna obi rehwɛ woɔ ka mmarima no ho aduro sema bɛyɛ sɛ mmiɛnsa. Yoo, yɛfrɛ me Naa Bebaa Kɛntɛn. Mewɔ Kenya ase adwuma mu, Kenkan Gawo Junction. Dwuma a medi ara yɛ sɛ metete nhahamma. Meyɛ ɔkɔmfoɔ. Bɛrima a wo kɔte awuo, wo deɛ frɛ me, deɛ awu Kwadwo Tɔ koraa frɛ me. Kwadwo Tɔ koraa frɛ me. A, mema abosome pɛ. Deɛ ɛhya ɛfɔn no frɛ me. Deɛ ɛɛ wokɔ baako a na wate ada no a ɛmɛ twetwe woɔ no, ɛno nso frɛ me. Mɛma wadi twɛ ama w'ani agye. Mɛma wo mmarima aduru ama wo kɔte mu ayɛ den ama wo yere adwane aba abɛtena hɔ. Trust me na ne me nto nkyea. Na adeɛ frɛ me Nana Bema Akɛntɛn. Meyɛ nnuro bebree. Ebi ne sɛn? Meyɛ ɛɛ spiritual marriage. Ɔbaa a wɔnwoɔ, ɔbaa a wɔnya awareɛ, obi a wanya slope, bɛrima a wowɔ akwantuo mu nneɛma nkɔ yie, ebi a na ate aburokyire, wo pepa koraa yɛagye. Wo deɛ bra na frɛ me. Adeɛ biara a woretu kwan wokɔ a ne asan wo. Frɛ Nana Bema Akɛntɛn. Mɛgye wo so. Yare anaa? Asunsum awareɛ anaa? Wo yafunu mu ato, wo deɛ frɛ me. Mɛma w'ani agye. Nana yɛhwɛ wofiri Kanya ase ɛyɛ Kenkase Jansen nohoa ɛna wabɛbɛpie ha. Wadɔnom adeɛ na ɛde wabɛpie ha. Yoo, Nana Mina ɛɛhyɛ fa. Nana Mina ɛɛma n'abosom aduane adi. Ɛno nti na ama maba. Mpakyɛw yoo mate. Nana Mina ɛɛma n'abosom aduane. Afe aso, afei na ɔredi bayerɛ, ɔrekagya ayɛwuranom, Taa Kwasi kɔmfoɔ. Enti ɛwɔ sɛ me a mekɔm ɛɛ Taa Kwabena ɛne Taa Kwadwo, ahwerebɔfoɔ ɛkɔmfoɔ, ɛwɔ sɛ me ba bɛtaa n'akyi. Na kyerɛ sɛ wo nua ɛna ɛrekɔm? Me nua na ɛma me kununom aduane adi. Nana sɛ woba na wohwɛ ɛdɔm a wɔn mu wɔ ha bebree sei na obi kasa tia akɔm sɛ akɔm koraa no ɛyɛ abosomsɛm a, na kyerɛ sɛ mode dɔm nyinaa ɛrekɔ bonsam gyem. Wobɛgye saa asɛm no atom? Na deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ wo sɛ saa nipa korɔ no ɔnim nyansa. Wayera wɔ man yi mu, wayera wɔ wiase. Wɔnnim baabi a ɔkeka kɔ. Bible koraa sɛ monsan nkɔfa mo tete atempɔn no so. Na ɔde ɔte ase akɔm nyɛ. Hwɛ nnipa egu ha. Ɛyɛ ɛyɛ abosomfomfoɔ kora. Akristofoɔ nko ara ɛna egu hanom no. Ɛno nti akɔm deɛ wonnya akɔm ɛna woanya koraa. Wɔn anhwɛ yɛbɛduru mmerɛ bi wopɛ sɛ ɔba mu a gye sɛ otua tekiti. Na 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 ɛba ne sɛn na sum yi a adehyeɛ bi ɛreba mo hɔ a na wo mu ɛretetɛ? Woahu sɛ, deɛ ɛdi kan ne sɛ, asɔfo no ato anwea gu wɔn ani. Asɔfo no atu anwea gu wɔn ani. So ahu, ɛna abos asɔfoɔ no fa aseɛ ɛbɛyɛ. Eti wɔn bɔ wɔn mu sɛ n'asɔre ni bi wɔ hɔ, wɔbɛhu no. Yo, Nana, enti ahwɛfo a ɛrehwɛ wɔ ɛwɔ wo TV wo channel so ɛde afutuo ne titiriw mmabunu a ebinom gye di yie sɛ ɛsom wei ɛnyɛ no deɛ na abɛka kyerɛ wɔn. Deɛ mepɛ sɛ meka kyerɛ mmabunu a asi soɔ sɛ akyikyafoɔ, asɔfoɔ ɛne mpanimfoɔ ayɛ wɔn aborɔ eti na ɛnɛ go too soon what a shock na wɔn tetale dan ho no obiara ankasa ɛni tete tempɔn yi akyi ɔni abosom akyi na wonyera da wo nneɛma bɛkɔ yie wonyera w'abrabɔ w'abrabɔ bɛsi wo yie ɛɛ sɛ ɛsom a wodi akyire ɔbɛyifoɔ koraa ntumi nyɛ wo. Nana, ɛdeɛ na mo ani gye ɛsom yi ho te sɛ bi a wobɛka sɛ kababaawa sei Obi a wɔsɛ ka atena asɔɔdan mu na wohim handkerchief ne ho ahwan. Ɛnso asɛ w'ani gye ɛsom yi ho paa. Ɛdeɛn na wanya no wɔ mu na ɛdeɛn na ama w'ani agye saa? Bretio, Nana. Mandela, Nana. Abosonsom, I love it. Mwah. Saa. Mwah. Me, kyɛ sɛ ɛka nnipa nyinaa me nko ara mɛsom bosom. Wo nko ara. Nnipa nyinaa kura Agyae wu a a. me nko ara agyae a me nko ara mɛsom. Ɛdeɛn na wahunu? Asom yi mesom yɛ. Ɛɛ, manya ba, manya kunu, m'abusua, obiara ho yɛ. Obiara ho Ɛsom tɔ a no. nokorɛ wom. Ɛsom a wosom a wonkɔdi obi yere. Ɛsom a wosom a woka nokorɛ. Mennyae som da. Ɔfa so boa nkurɔfoɔ. Ɛsom a obiara ba a wɔnya wo nsam adom. Mete ahaban koraa kasa gu so a, nananom abosom mpem abosom 30 edi akyire ma amanfoɔ ho tɔ wɔn. Mennya som da gye sɛ adaka mu. Yɛn nuanom a wɔwɔ aburokyire a bere a megyaa wɔ esiane aburokyire weather nti, ɛnkyɛ na wɔn bɛrima na adwodwo na wɔn tiri ho apa. Yɛnim sɛ wakɔ India ba. Saa nnuro yi, ɛkuta wo kyɛn obiara wɔ Ghana man mu a yɛn yɛne no ahyia. Ɛdeɛn na anwummerɛ yi wode ka kyerɛ wɔn aberɛ a yɛanya wo yi? Aberanteɛ yi, woyɛ bɛrima a, ɛntena hɔ ma wokɔte ngu ma wo yere ntweetwee wo. Dabi. Ɛntena hɔ ma wo yere mubu anikyie. Ampa. Ɛntena hɔ ma wofrɛ ɔyere aka sɛ fa akwasi afiri me so. Ampa. Mese fa me nɔmba yi na bra. Nana Bema hɔ. Na memma wo abibiduro korɔgye a aborɔfoduro nka ho. Na memma wo ni twɛmfili. Fa wo ho bɛgya abosom. Na obi amfa eh, snap baako 20 cedis ankɔsɛe wo life. Bra fa wo ho bɛgya na wɔn mmɔ ho ban na abosom ɛhye wɔn ma wo. So ahwɛfoɔ ɛɛ saa mmere deɛ Nana Bemba TV so na agu so a wohwɛ yɛn. Kenka ase ɛyɛ Kenya ase ɛɛ abrem adwumam ɛna saa mmere deɛ mu bɛhu yɛn. Kenka ase Gawo Junction. Nana namba na egu screen no nso aseɛ no. Bɔ mmɔden a ne titiriw mmarima a mowɔ haw ne amanneɛ wɔ mo nna mu ne mmaa a morepɛ awoɔ. Yɛnim sɛ yɛn nuanom, baabi a mowɔ no, aduro nni hɔ, enti ayɛ hospital nnuro nko ara, ɛntumi mmoa mo. Hwɛ screen na frɛ no, na baabi a wɔ biara wɔ Ghana ha no, Nana de aduro yi bɛbrɛ wo. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ subscribe na afei wa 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 share de ama wo nua bi. Adɔfoɔ, yɛma mo ase, yɛda mo ase.